Abuja maimo akwa ba ha ADUMASA TV said da munim no yesi nkonya se die na ohu se menua kwaku atesem hene tim nchen de na se tim legal wife e ka legal wife na se mahu ba bia nkomo no ye betwetwe e de afa Charles Kojofoso high life legend daddy Lumba ni watching sensem court ko ye file for appeal ye she date ye de be ye yie na nanom so se bimpredu asa omunim nyansa se ne ya yete ye e de wo mo ho ginsem se na akwa akosi broni se update enti kwaku aba mene no ba besi nkonya de ye be bobo hu de akwa akosi enti 13th no ye besie ana ye de da fofra ma omo daddy Lumba wo yinkura ho nsem sen na asi akwa akosi kwaku akwa aba ya eja fombo ko de adum is team legal wife esi ya monsema mo kan ne enya abumu ase ye huze se de Ghana ye de sa check for aka oma no atuma mazisi the legal wife do TikTok all the social media platform no dia ase omonsem bi omo kan ye ase happy pepe de ma wo so ye na ahwefo obisa se that Lumba nsem ya bobo hu teacher kan tanka so ne obo hu bia kwaku se see legal wife update on that Lumba issue na go say. Okay, so you better your team for your say. You di kaya can say legal wives and side chicks for no. Nyina any abusuan na say omo anya. Nti update ni ye nyina ye hwehwe no any saying say yin baba so na say emaso. Nti update ni concerning Lumba yi ha enye side chick na enye legal for no the side chick mu no the yin obi ha name of update ni say enano ena obusuan panyini kofi usu ye say obusuan panyini to park ai na wakosi ira kotoko hene say yankopon ya adomo efiada ebe obeye ayi no e de free honom nyina yinim se kurura empempi ni yetehu woni a sebi wodi mu na wososo ya adehie no se wonom etum sa no a na wo mokosi ira na wotweda yihu se omokoye ekose kama na je se yina dru soso a wo se busuan panyini hwe na wokọ na wokose wo na me de mo kakra ne se na me hwe ni musenka busuan panyini kọ no oni abusuan ni nyina na ebekọ na nso we di anyesa ono no ene Faustina Fosu no na omokọ omokwan enumu na bempoma ma bempoma ene maame China ofa ya usu ene maame for penny for kakra wo pa akoso no mso tie no mudi mirika se o mate se busuan panyini kwakwasi yura o mso so do mo nsem bi so ye de kodan yura se o mso so haw enye nti wo mu nyina koye no pa be nundu ana o be pie mu wo Manhyia kotokofiem ema o mo chese o mo tena ho no mo ama ne bobe ewia no miensa nti wo mo tete wo no watwen yi mo ahwese yura beba na wo mo tumi do mo haw atu na nim no wo mo tumi so na busuan panyin so tumi ase no so obeye yi no na nananom bi ebe frɛ abusuan panyini ma me bempoma ene omo mu di mo tintima kakra no omo efrɛ omo ede ekọ like omo ko baby eto agina kakra nti omo ko ye no na according to ma me bempoma mo no da je so abahine ka che omo se oyi ni nsa e de free sa asem ni mu eye ba afọ kofi atobra otumfo brempom da je so abahine yeah wo ka che omo se oyi ni nsa e de free asem ni mu nti omo konko ye omo yi busuan panyin konko ye na yi na sa de social media no so no nkofo enam so na sebi womo ye aniamo ho se be chena nanom no enso ani nti wonko na wonko ye na yi na eno na anyo no nko esena nanom bi so keka ho ya omo nyina aka se de aye na de omo nko no mko yo mo ade all the committee na yewrade asem ni jawo na nanom atena nkonya yewrade asem ni jawo mo no sisi ya opese wo kire se omo tu agina na omo koyo omo baaye no sisi ya ye ba afọ kofi atobra dade so abahene tumfo brempom ne nanom se bi jase asem feku asem ko de na sa amahene ene da omo no nanom se omayi omano ne omo nsa free se bi asem ni mu sanse uko social media no so a mabuno ne daddy Lumba case ni yewe wuntini ye nananom ani mu yefo enu ntina nananom so mayo to so mame na me nananom so ya adwen wasa akwan no so se wo obusuan panyin na se e hye no ntumi ani so se ya na eba na me ka kono so no na obusuan panyin person o convince bempoma na yi ne ba Sofia da
enti tama nananum fi honom na abeka ono no ne bempoma ne gina ba bia wo mo ka asem no and wo convince ne say according to mama China say bempoma pene me yenya yie no pene na de no enkoso no say offer medical culture say me hu adekurakun chasa me yenya yie no and o say onnim pefe wo nyamedi mu say odoboni yen ware no ade no offer wo yesa mama yakusha bempoma na ka kire offer no so abusa panyin no so ka estre ne say ontwa so na wo mo nya yie no so offer wo so onnim pefe say Charles and ware odobroni na ojeje mu chinchina chinsa kola ne nyukuna ne me mpene ma ne nyukuna da mama China say yes ano no duru honom na bibi atwae eno mu na ye ka che busuapanyin say omonko na ya wada omon saimra ntinsa ne de nanu mansom omanye ni mo ka che omo say omonko na ya wada ye dachina omon sanye de emra eno na ye pia bontin no na bi ka say for us information you man carry chinchina bempoma mo yidide o mani agba me China da fom mu ni ade na de wo mu ntia mama China da fom na wo mu no ene say wo abusu panyin ko no say yeri kusom odide ti kwa akoma no na kwa kusom na je say ye na tumi abaso say ye yeri ansom anfa ama no ena no na ni age ne ho but e bi say wo mo keka say ena ye ne maso na de wono won ka say ye ne maso ena ligafo obi an ka say ye ne mraso ana say e maso ne mom no say abusu panyin ko ye na wo mo ne nya adwen sa abrada no say wo ko yira ho no na yira o mo de nse kwa kuma yira na mo so kwa ka chi yira say ma yira anye na ampa ne nuane ampa yira mpi na wo mo ansa anye nsa no ena na mo ni age ho sa maso Asante amane ne amamre mu no say odihye bi to na okromo hene a wo asase a wote so pesa wo se wo hene no ana empo oye dihye kura mpo fifi mu ho a ye kwose wo hene na ye de nsa ye hina pantu na niam kakra ko kwose wo hene ayi eno na nam so ma abusua penny to pack anko de ensa be se yewura na se tu kotoko hene ne na tena nkonya enso oduru ho no no ya nso ensa ne niam a wo de ekonim kwaku unyi ni se ensa na nanom anye no epese ka bibi kire se ne yi na mawo sanse ukose wo hene yi ne se ensa de kose wo hene no hene ka se nya abutire fa ko ne brada si a ne se ne yi ni nyama so no kwaku enu na wanhwe yi a ne akoka se na fa bi se sa legal wise for se yi ne maso na se ntina akwa se bi ye ka bibi di ahye yewura mo ano but enye sa na ye pese kire ne pese kire nyina ne se Asante amamre mu no wogu din sa kofi ne sa ka twese safa kwa eno nkyere se bi yewura se won tuno no mutu ne bi obi antumi nka se ne mom ne ye adwene mo ne se de yesi ehunu bia ye hunu bebrebe ye hunu se obi din sa akọ ene ye kyena wo ye yi da ne ba wi aha beba wi se nyina apim sabiri mi hunu se opanyini bi nananom bi adehye bi di ensa akosi ewura mom kosi ewura na adehye no ano mo ye yi no se nya adehye mpo ebrado ko de fiada ubasi ewura na 4 days time na wotwe na mu wo se ye yi mi hunu bi sampo da enti eno na ema bimpoma mo ana legal wise for ka se ene se de ngusa akọ nye se ensa fa nkọ ka bibi de kire yen nananom mo kasa bebuo mu wo de ensa akọ wo se fa akọ abanananom nim se enye bia kwa na o matete o matete se ye da ya fiada ana ye yi da Lumba enti na no mate na odi akọ na o se fakọ na ya wada na bromunim se na de chensu ye yifunu according to obusu panyin so no wo so obo pa akoso hina mane pa akoso hina na ma o oda ne se ye billboard ne sa na mane ma nyina na ya arrangement no enti pa akoso hina nim se ade bi se be koso fiada na na no ntena ho no hwe se obetena ho no mo a ba si ewura na wo twe oba ye yi ni mu won hwe masa no ko se kwa kumentwa no ukasa ye mu no unchire mu ade ma me ha no ma ti bibia se ye na pa akoso hene sebi wonu mom ene wo se nko kwose yewura wonu mom na wo se odi kan kwose yewura na pa akoso no krampo ne wo se wo ye dadi Lumba yie sanse ne de hye no no na wo obusu panyin wo gina ohene ene ebusua no entem ena wo ba yewura menhia dia pa akoso hene no ono na ekokasa wo wi an de ankra na mawo na wo ka che ebusua ne dom ne fansefo no enye wo ena wusa wo hene ho de ko se yewura pa akoso hene kura ntumi nko a wo so yi ne chiame na chiame ni di wanim no no ko hu yewura chiame no si bibi che kotoko hene se na yewura pa akoso hene ka ya wo de eba kotoko hene nim na wo de sorry ya to ka na wo ko aso ko kan wasam yenye ne sa enti se sa chekifo etinchen se
ebeba so a ye de ebeba so e ma so nya ne hia yen na mo bia so fa nkon kwhye se legal wives for so say na e ma so na yes na yura ka kire yen na mom no ye hunu mo nya nim diem ne se ne asante no esi ye ne ma de fa no eno na mo adwene ho kwa akiri ho se se wo de nsa akobena da wanye no asase safa bra ya wada no ebetuma ba say obekọ ya wada yura besom ebetuma ba sa se fia da mo konko ya yie ebetumi abasa sa so na ebetumi so abase ya wada no ya de ba chifia da no mo bo safe because omo nim say ade ya wada okosi irade entumi ma se chena na no wo ba be ya yie enti aye tutu ebetuma ba so entumi ma so enti say de obi enka hwe enhye kotoko hina no anase achiamia no ye de yesi ye twen nyame ya mo chena ebekọ nya kotie asama yura ewo eka kire yen ne nanom de yesi ade wo ko ye yi abusu panyini ya wo ye yi nanom ka kire se kokọ ye wa yi a na wa ese wala na se kwaku okasemu no abusu pani yura bafo kofi atobrada de so aba hene tumfo brempo kasa yemu na meka asem ye free o se omukọ ye mutu agina no yura se wayi ne nsa ene na no afri dade Lumba nsem nti abusu pani nkonko ye na yi enti asante amane ne amamrem no bibisa akoso awo a wote ya wo kuma legal wife se ne ya na ba wutirim de eba mitirim wa ne se ya po ama wo hu hihye ye yie wo hu ntutu ye yie wo anti anibo wo mu ade se abusu panyini wo anto bo ase anya hwehwe mu ena wa yire bare wo ye twan se chenchenia me de obi asem metaba ko achi na meje wono mo aka na wa hwe se busuan kakaka we ye da ho na ye nyina asema ba na mienu pe wo baabi na busuan dom ni nyina wo fa ako se wo wi ase na wo ba akofo wo ne dom nya asem a eche se fort wo ho woni wi nya ase woni wi nya asem nipa bebe nyina nto obi ni ho no man to ote asemase eche se wo ba akofo no asem wo ho hwe se na no oni aduana ba Kofi Asante ni ya wo ezwa kasa wo fon so wo se bi ma yo madwen so ma kutu da Lumba funu ti me no ka se be si da Lumba no won fa ntudwa ne fa ntudwa china ye no so de ho asema ide aba so bi so kwa kutu da Lumba funu ho na kutu da Lumba funu na wo fat o kan ebuja pani kan se ono na eka na yadua na bebusa ne se hefa ne be si da Lumba wo se wo mo wo pa akoso ho wo mo wo nsuta ho no sa ba okuru ba ko bi din se san kuru miensa no ni nyina wo mo ya de hye wo san kuru miensa no so nti san kuru miensa ni nyina no metumi akosi da Lumba wo honom na wo mo baby papa bi on beye bibi dia ma da Lumba e beye nsen na ho na wonya be fitting barrier bo hu se legendary na yes nti sa de ni nyina no on beye dia ma da Lumba na nkofo bi abom ti mo poso mo betufunu ni nti no e na ono onfa baby be si no entudwa afi so no amana na ebebo no adanu akọ ebetumi abo amana eda Lumba edai ahye amana se sweet de se adaba akọ na da Lumba amana yebetu enete kokọ de guso saa dabi enti obusan se wo se yeto ye bibi o so oda no be si ato ye bibi a enti ye twan ne ye de akire da na de akire e de akọ honom wo se we keep nim wo sre management on se flyer na ba ye no na wo se o medical bi wan kran na chese asade abakuma se bibi so se no hwe se o mbe din o ni nkomo ani mpanifu gu nkomodi so ya wo hwe ni mu se o mbe transia o medi nkomo amla kwakọ wie se yenye bibia wo kuma ase ni sa no so no hye ye de esiti a wo ye de ko enti da meka kwesi nyina ne se sa ensem bi o ye no to wo ka keka se abusu panyin na enye o se ngofo to social media so di watem de enim so na wo so to ma we de wo ka nesa kwaku mentwa no all this insult coming from all the globe ye di nananom atem ne ade no wo susuye mu no ususu se ye abusu pani ne ye bi a wo ye nti ana ma obi akaseti ono ana ma akaseti ni nyina eba fi se wo ye chinchina twan onsa so yirim bebre ba ye bum se ema mienu ete honom se court so mienu nyina ye kunafo o mienu nyina nkonko ye kuna enti kunafo no wudi kan hwe panyini no a point of view wo ko hwe keto ano so point of view ni a hwe se nkwala no enye kunafo mienu no ehefa ne de ye ni sha ebeboa wo suson pa se busu panyin se dachi ya unya 100 years achi na ukọ ho migi mu a na yakopon to nsa frɛ wo ne ye ka chense ye ma wo yire no ma wo yi ase a enti ba ya wo de enti wo de ma me ayi akosua se wan se gu na chia wo bo na ni so tutututu one ne mai enti ye se Lumba ewu no wo yire
na court ahye se omomienu nyina konko ye kuna na onim preference ya ware baako ya wale baako nso chinchina so omomienu nyina wale wo mo na so so ye atum se sanete de nyina be ka bom ne ya yi no na wo se de panyin ne de se de tie bia wontie no ene ne masem na ya obeye yi no entie ye eno ne asema yibisa no entie ye eno na mankofo de yaw keka de ewom ne de nim nyina e de kire no what you say esan so no de nam say na nanom na de sa date na yedai ama no enti basa no na nkofo so kasa na ye tie na nanom say e na nanom ka ho bi na ye mpesa panyin no e ba program na sibi no tete pa no ene amamre de amane kwan so no so obema wale ba ku mienu ahante amamre mu no se de teacher pe kan no wo mu kwan se obi ware ba ku mienu so bema e ware ema mienu a amamre ne amane kwan so wo to ana wo fi mu a kuna ye no amamre ne amane kwan so no ye de oba panyin no di kan wale no ono no ntoma ne de kata bema no so wane de ko Yahu bi yakwa ye bebrebe panyin ne ama na nanom ahemfo no mokra bi ware mienu miensa yakwa mo ya yehu kunafo otoso mienu kunani odi kan enya wanwa ebi sida ena niema anasa mamre na ma ne chese kunani no obeye niema obehye niema adwade adisiedi ne ade panyin ne niema nye de mafunu ne ko panyin ne niema emfa so be wale du panyin no on di kan wono ena se bi odi kan ti ade na no nti wono ena ye ni ye ma wale ya kono mo bi so ba beta ho bi enti so me ni nyina ya yikuna no mpo a wuntumi nkasa wo ye ayi no amodo broni de ne ma ba ma de keto ne ma asie na bi so panyin na fiti tinyina no nim de wo ye e wo se panyin no na wo ho panyin ne ma panyin ni hye na di dwale no panyin ne ma ne de ma na kɔ e ma keto ne bi kɔ keto ne ma ne bi kɔ ma ne de akɔ a panyin ne ma ne be di kan dai aye no na peso chere sei kwaku zesi ha nyame ya adomu a eda ya wada ye wo chena yewura ne na manhene ne sebim preduasa wo mo ne ka bia ewo mu omo kɔ ato mo nsa o ma freda de lumba ne na busuafo busua penin na busua omo freda busua penin omo se ya wada omo nsa amra omo to mbe bi na mo ba fan se omo ne kɔ ye na nana se mo nkɔ ya wada na ma hye omo da ntin fan se nana ma omo da omo nsa fanye dai emfamra zesi ha omo kɔ na kosise efiada ya ma omo kwan ni yeyi ohene bi a onkotena ayi ne so omo nkoya obefa ne sen so omo kɔ eso na ankwan koye sa ayi ne da na kwa akɔhye na si ase de mo pena sen na wo fa no ni nyina de nyi kyira no ne nko kase be ye na enye yi ayi no nyankopon twedi ampon tibiriki se ya domo da kyira ya wada yekokohie mo menhia fikesi mu a enya de ye beba so kyese ye nkosi kɔtɔkɔhene na enya yi kyira yenye ne saa asante ma binom ne yenye ne saa ena busu panyin no wote woda daada no obese a nka waba bese de na wo ye enu achi court polisifoɔ hia won kran ya sama won kran hwe ne kɔ ne kɔ yihu ano esan se na ma be mpomase sika bia yera wo nhunu afi so autopsy report no wo hwehwe obeso wo ye autopsy no ho ade kɔ Charles ansa no apram ye yi no nje se no court hia ya sama wo ho kɔkɔhwɛ na kɔ ho asɛm no na ja mesie no ɛde pa ne woda di rumba funu hu ntia chinchira mesie no ena wo shofom krompo a na no ne aduana be kasa wo so wo shofom na krompo a obia betwa koye na yi ɛde pa ne wo body no ho ɛde pa ne wo body no ho a mesie no wie de obia betwa koye na yi wo aba femene ma ne mienu no wo aba koye wo yi no wo femene menya ho ameba wo femene menya ho amema ade pa na wo peso chinchini asabi efuru bi hye mo afikura ne akire enso so yetimi sie ye bibia ma ne fi wonom ade na wo nhwa mienka fie ntokɔ ne nseme wo honom e ma sumdwe nyina ma ayi ase se ye na sumdwe ne fie a hoye dede ye ene mentime ho ase se ebeye tantantantantan me ka me twese se ye ne tumi ba so yakopon ya no fie da ebeyi ne ye da dulum ba fie da na me menda ye tra pa so se ye yi a ebe broskoto ye no e ma ebe sai je na babusa na se niema na bobɔ so dodo unim sa nyama be sai eyen be basa wose wono de so be shafo ni hia no te se Lumba yi be ba man munyam sha aba no nya ne hia no yeso so ye person munyam sha ba yi no ho what you say no bia any duties ze kuna ni omo de enkola yi omo de abusu panyi o duty e be so bia any duties de be mpoma ye no obi obu ho a wonte ase no wo person de Lumba enya ayipa onya atentene ne ma ne nua no what you say onya atentene ne de ma ne nua no onya atentene ne de ma ne nua ni wi a ye tu ebo ase hye eyi no plane eya ade ma ne ye fe na busua ye omo de busua panyin na fam de kroni ye ne de emma so so tumi ne de na obia emu de mu no de obia betuma ye de aboa no obia betumi aye enu nti
and no yes how no one can say sika na say no bi say and sika bi no pa na say bibisa eye sika ye say enti sa na tie ye pese ye hwe na bibia tim koyie e de ema na ye kama na fosu ne de on tena honom na on tu ne sunu na fa haba yishi fosu wo de no atesam hene kwaku ye sori edwumadie ne so final words na ye mfa sori so na ye hwe ye na ba ko bi de ne birthday esema o ka twato na ye sori edwumadie ye me ka twato nyina ne se yakopon ya doma eda chena ADUMASA TV for akokọ bon ya ne gina Manhyia na ye kọ honom no ye kọ na yakọhwe aboa ama bibia aye kama na mamefa birthday sunkun enko emfa emma Doris Owusu Ansa ai menu aba no me ne na brago na ye rehye no Doris Owusu Ansa what Breman UGC na ho fe na se we kora ya demu on the screen so na mo hu nanka enti owo Breman oye adwuma ewo Salon Pharmacy ewo Breman na ene na woda enti yese Nyankopon se o ma ne kwa tentian wadin bom na o ma ne be man munyamfo bosi obetumi ahwe na kyese mo faase fo ma me faase fo brum kama pa na Nyankopon ya dom so a na odom ye na wa ma eda mem efiada ebe so enwumere no wotwe e wa Lancaster yampa ye bedwa enti Lancaster hotel ho a wo mo reception ho du onom na wo se wo ba tesame ko kunua ba program ni bia ne birthday ni bia en ye be ye de ba to Lancaster can go into no Lancaster enti nyame ya me fiada nwumere ampa ye bedwa wo honom ye fa kumase aboyebo ya ni se do so e wo honom so afi so ma me fa birthday last one so emma menua nana safo kantanka benchirebo an ho bo ntuduru a menua be me ene eye na woda na safo ba bia wo bia ye ma wa woda pa sa Yakopon enka ne ho afi na ne ho dodo no kakra se Yakopon adom ne ho ye pa ye se Yakopon se o ma ne ho nye no ma na aho tin na oye me fashion designer me personal fashion plug nti na wasa ho ton na bronya yi onjudwu me kama kwa yin fenra fofofom nim se Yakopon aye wia na senti abema fefe na oda so ene na woda ono so na safo ba bia obi aye ma happy birthday kwaku me da ase ne wada age awoje ye sole birthday nsem no so dia kwaku die wanwa wo wiase ne se obi ede ne birthday e wo 7 mpreduasa openima bosom yi mu no saa no de wanwa ne se ohene yere meka ohene yere obia ni kwa akoda ohene bia so me kire yewura wotumfo na asetu wo ti kruwe ne krawe nwoma so na ba bia obi a wonkwa so ne yere ohene yere akua pokua bu aman hema nana ena da screen no so no nana ena ye wa woda ohema fefe nyankwada wate na me ma wonkwa tenten nana no ma wonimdie ne nyansa wo betina bu aman akonya so no ebesi nne no nyame ma wonimdie a wode ebe bubu aman so amana ikra behwe na bi aka asanteman ti ohene yere akua pokua bu aman hema nana ba bia obi ma wo happy birthday wo so ye ma wo awoda pakese pa yie enti bu aman hema wone nana no ne wo de say safo mo ne Doris mo ene omu nyina happy birthday ohene no kwaku ohema we ne ho ofe papa asante akade se de wasi afa ne ho kenti no na ba bia obi na ba bia birthday no so party no obi ama ya so ntia ADUMASA TV nana ye be fa hono ntia ADUMASA TV ye ne ye kriu de ye ka kire ohene ire akua pokua bo ama hema ne se ye ma no happy birthday ewie ha na brema ye kwan dade Lumba nsensem no ye de ba na wie ye oyirika ye ba bites wono ene si ententen so no na piepie ye tikwa ama ye de ne dade Lumba update ye nua be ma tesam hene kwaku nso so aba be piepie mu e de ato ye hono Nyankopon ya adom da ya wada wo china ye be kwani akwa kopie mu wo 7 mpreduasa efia yesua nyansa na nimde ewom eye Manhyia kotokofie ye kwa kopie mu ode na nana no beka eye ne beba so ye tu ahyeda e china kaye ho na fu afidie no to ha ya ye koba ya sai aba bebo mu ye da wibiara sese mo kire wadwen comment section honom YouTube, Facebook, TikTok, all the social media handles be hu ADUMASA TV e wo honom ya mamomo ene tia adehye yakramo